petition against the Akuapem Hemea Nana Afua Obuo Nketiah the second. Osahene Boa Fransa the third. Akuapem Krontine Masan. Obuo Jankwesi the second. Burihene and Adontenhene of Akuapem Wasan. Man Osim Nketiah the second. Amonokrom Hene and Jasehene of Akuapem Wasan. Osiodumuja Otutua Baby of the fifth. Adukrom Hene and Nifahene of Akuapem Wasan. Benkum Hene Osabere ma Asiedu Oko Ababi of the third. Latte Ahenase and Benkum Hene of Akuapem Wasan. Pakanfo ne rekasa. Se fisa abiri yikwei. Nana Afua Obuo Nketiah. Yana no tonkwanta ya pai. Yenura okay goma on say ayawa on pakanfo yebeka no brofum say divisional chiefs ya wo 5 wings and I say 5 divisional chiefs wo Akuapem yekura Akuapem ya ne yampehin which is sub chiefs ne other chiefs ekan wa yekan bom na negina yegina hayi yekura yam petition na yabeka se petition kura na den ye kura yan semfua abien abiesa bi na mu ya abo no tofa eson petition against the Akuapem Hemea Nana Afua Obuo Nketiah the second by divisional chiefs into bracket Mpakanfo of Akuapem traditional area. The Akuapem traditional area comprises of 65 members. Na Yewura Sebe nsemi efano ho anase fo Akuapem man ho anase fo Akuapem Hemea ho nti ono de ye uniform na mum ye petition ye de ma register na ba bia se fata na te se ekọ no ekọ yanga no disemu meka wo obrofum ameka wo obrofum wi a na fe ma kyerɛkyerɛ mu otwi mu na nso anke ye hia ide na nka ye akanfo na ye Akuapem mufo anase ye Akuapem de na yare kan ne nka no otwi mu na enimu na ye wie nsu a sebe ya security ama other media houses ne divisions ne sebe na nanom nso a eye members yenkura hwe ne ayekura yenso mu yeduru Akuapem wo Akuapem ewa wura no na ne wura no nso ene hefo ana ne wura ene hena Akuapem wura ne Akuapem hene esane se 1730 na nanom kwa apro 1733 waye nhyehyɛ wo Akuapem ahini start wo ha ana efiase wo omanyi mu 1733 na efiase na nanom ye nhyehyɛ yekɔ abutachi kɔya apam ne yekɔ sa apam ne yeye no sebe na nanom a yegina hayi yang ne yade yansa kɔhyɛ nkrata ase ye ne yamanfo ye ne yampehin se yebeso Akuapem hini biara sebe ose fata wode no bema yen enum nananom ye nhyehyɛ Traditional Council anase sebe National House of Chiefs eba bedru regional na ebedu sebe yang Traditional Council ha yade yansa ahye niam bebre ase dwumadi wo Akuapem mu ha nipa edimu nipa ye nhyehyɛ nipa ye nkoso ma sebe Akuapem fa ne ntama pafura anase yenwura ibedi mu ana onimu no na nananom pakanfo e won manfo anase Traditional Council na egbomu dimu no wonde wansa be hye biribia se a na amedimu aha ne ye hemra hamra hye ne ye sebe yang parliament ni anase yang parliament house ni aha mra hye ne ye hye no ye hye yentu hene yensi hene na emum yende ye ka oman asem yana Nana Afua Obuo Nketiah mfi asiani nananom hia wa ha wo hia wo tonsa friend na emom mfi asiani o ma fie ha se on nananom be ye Traditional Council wo aduo ha da ne kasa bi wo abonten
Emma Crowi or Mangi and you crap man Sabe or can say a retired growth and a retired development. Probian or Mengbia necessary media and tea, Bibian so be up a say, or share, or Mengun some or Mengun CCA. Ordinance bo a young abefu a year. Ohun ni akoso wo kro bia so ohene bia wo se won hyehyɛ anasa wo kasa bi ni ba bia na megedi sɛ enye no kware wo a obehu afi odwura a etwa mu yi oyɛ sɛ obɛka odwura awɔ fam anasa obɛka agu onitumi wo odwura so obɛka odwura awɔ fam anasa obɛka odwura agu esane se yanananom nhyehyɛ mu okuapema odwura no wotumi pɛ wɔ so ene okuapehene na so otwa odwura no wie a na ne mproporo wa ne person so o so bia nso nkɔ na onkɔ yebi na yɛmfa nhyɛ okuapema so anuonyam mpakanfo anase divisional chiefs yi ayɛ sɛbe nkrata atonsa afrɛ yɛn ne ya mpɛngɛ biesa so ne anan so bia ni hɔ a wagye yɛn ano atum sɛ ɔne yɛn behia na yɛbobo okuapema ho anase yama asomdwei aba de to so yanum ame sɛ okuapema mu yɛwɔ nhyehyɛe so okuapehine ni hɔ a enyo hemia na wo okuapehine ni hɔ a kronti na ahwɛ achi nienti a kronti hwɛ achi anase mpakanfo nyina hwɛ achi ni sɛbe ɛyɛ aso na agua kronti oduanani nti ofra agua ni bia enye ye 1934 nhyehyɛ mu wɔ aduo ha a nananom yɛ nhyehyɛ a ne wa adonting number 1 adonting number 2 adonting number 3 ne nsakrai kura bai ɛyɛ ha ne yɛgye tum ha na nananom gye tum no wɔyɛ nhyehyɛ no wɔyɛ nsakrai mu okuapman fa ne ntamapa frai okuapehine ni hɔ a nhyehyɛ a ɛwɔ hɔ no sɛbe ɛnyɛ nana hemia na ɛhwɛ achi ɛnyɛ okuapehemia na ɔhwɛ achi ɛyɛ nananom pakanfo na ɛhwɛ okuapman achi na emom so bia nso ba oyɛ acting no sa mamre mu anase administratively ni bia no oyɛ acting ɛyɛ abusuapan a wɔ nana Afua Obuo Nketiah fi a ɛyɛ Nketiah of royal family ne yang nsom afutu biara ɛwɔ hɔ anase sɛbe adwonikyire biara ɛwɔ hɔ ɛyɛ afutu ɛtese wodi tu womba no won de se no na nko be mo okuapema ka abom na okuapema be fa ne ntama afira no ono onye bio yegina ha se mpakanfo yegina ha se divisional chiefs eno na bia me kan ye bete ye ho ase se afisa abiri yikwai eye nana Afua Obuo Nketiah ye ne no tonkwanta ya pai bio menyina ha sɛ mekasa sɛ kronti hene na emom megyina ha sɛ mpakanfo na yɛrekasa enti megyina ha menyina ha sɛ on my own capacity sɛ kronti hene of Akuapem na emom as divisional chiefs ne yenyina yaka yentama aba no enti nkrata wa ha yenyina obi ade ne nsa ahyase sɛ ya sign sɛ yenna no tonkwanta wo aduo ha sɛ yɛne no tonkwanta wo aduo ha sɛ traditional council ana sɛ traditional council member na yɛdi atoro ɛno nti nhyehyɛ mu no ɛyɛ signing ne mu no ɛyɛ ɔsahene boa Fransa the third Akuapem krontine of Akuapem traditional council ma sign ɛyɛ Obuo Jankwasi the second Aburihine and Adontenhine of Akuapem Traditional Council was signed. Oye among Nketiah the second. Amonochrome hene
and Jasehene of Akuapem traditional area was signed. Bio, Osiodumuja Otutua baby of the fifth, a Dukrom Hene and Nifahene of Akuapem Traditional Council was signed. Benkumuhene, Osaberi ma Asiedu Oko Ababi of the third, Latte Ahenase and Benkumuhene of Akuapem Traditional Council, Ordinance Ashe, which is was signed. Nti yenyinara ya kambom na yede yensa ahye asemu ase ye ne yenna nana Afua Obuo Nketiah Obuo ye ne no kankwanta ya pai ewabia nti eyi eye petition registrar wa ha yede bema na onfa yen anu disem enko Eastern Regional House of Chiefs na onfanko na onfa yen anu disem no nso enko ho na esane se traditional council nso ye no won wa ha no nso ye ntumi nkwati won na enka se petition ye de bekọ a sebe mo nso wonim hu bi anase wonim hu bi our members dem 5 divisional yi ne de yesi yen petition ni na ye de ma ye ne David nia yereboa nana kronti ne se divisional chiefs petitioner what they aba house no it is a parliament house na yesia no nti ye de baba to manim wan awo penso nka se you wan awo penso nka se you ansana yetimehu wan penso nka se dabi ni ehu ni ete mate ase you sa na don tenkan no odeboa na Pronti wa ha, Jase wa ha, Adonten wa ha, Benkum wa ha, Nifa wa ha. Enti edi mi jaw ma Nifa hene na ono nso enti ono ma behwe se hemfo na fu asem nso yo senia apakanfo de sa asem yi ato ye nyina ye ne moyi me gem di ye se sebe enye yentumi na mom yen council members enu ntuni sabri won a wofua so me de nkeka manku a ebi beka you ebi beka dabi ka me de wa wofua so no na wa ma wonsa so na ya kan me gem di ye se ye ne samu a ebe ye yo enu ntuni famam yo won a won yintum no yo ye fa mfi won a won yintum no so wo ma won sa so Kronti Jase Adonte enti ye nyina ye jetu yo ene na se ya ma yen sa so dia na nyina ye jetum se nia ekoso no ye ne na no ye ne nsom yo show my hand wa obi a ma ne sa so wa wo jetum ma wo sa so majority carries the vote yo kro eye ni amode asebe oni agwabi no obi nsi ne hene ye din ba bia wotene twer ayi akonwa wode se ne so be ya amampro be hene na so no mpo na asem ntime foro ye wura ayo se ade yo no ode abufu tutu otwetwa wunwan a ye ka Akuapem mi asebe wakojina mfichire refrain overload eye moja masem ne ye ka pani se moja mu na tumi wo ti so Akuapem le chire tumi dia ana mpaka mfore chire tumi dia won fa moja enche na so na ye ya ntimi amaye bianka ho a ye mesɛ no to bi biara wo sɛ woni mu no na nanu mo kura be butu yi be butu ɔde na asitu o ma ye ntida sembio ye pasi esi akura be hu wo mo ma ye wire fi wo wo ga tie wo so obepema ye ka da modi wo na ti se moja mu na to bi wo de se ka no mo fa be sare mame Papa. If nobody for the
Mr. Sedananum Beje, now what you say. Yaka Suman Sabina Abuson Samodia, Nephew Akuapem, and Yaka Christo the Bible, if you Akuapem, Diedimiaka, Yedim Papa, Yedim Body, Yedim Tutum, Yedim Fita, Sabri, Yedim Fiat to Babu Fitaso. Obuo for be our Tibeti. No, what you am Rasiati to the very mati. I'm Akuapem, very mad dog and mea. My yet to be Kako Sam, ye Gagako Samuel, and then yet the two be a banana no mind. Some more yam, one casa sabariba. They yaman into Pedico Fladaroma. Yanida Munaja is was so at your crab manguesia. Apostle Fibricuso, Cosia Predi, Conabon say. Yadimoja Tramo, Yatramo to be Namu, straight to me, Yadi at a chairman. Obuo for near Kubuno. Second Tony Mirima, Obi Biara Ose, Akuapem yo, no Akuapem man so. And now your friend of friendly. You do my Akuapem penny send you. Mucha mame. Tony. Obuo for the few. Obuo for the few. Jump off on way. Obi Biara Ose, I come to you. The baby I had the only about Bagu. What happened to you? What are Safari or the Chiro? That's just what you.